kura na nano juada ena eye bosomtwe asaman manhene bosomtwe asaman manhene ede ne maame ebe kire krobia sante kotoko hene na se de medical akiri mu no sabi na nano manhene dodo na eba o maame ka ho bi nya akonya ne be kire yura no mote o mo nchen ensem a ye di nyina no mote mu bi be kai sa afie twa mu no nhyiamu twato yewura kan ho asem si nananom amanhene ba o no maame na eba nsem ekoso bia no mutie bi na okofie a one ne ba sedem se ene yenye ne se wotunufu e wodem sa pepepe na enhyehyɛ no esitie ti nya ho se na no juada ayebosumtwa sama manhene ede ne maame ebe kye yewura se di wayi no a opese wona no tena no otunufu boa ema kura yewura de aso monsa echichire no ekoyie ti ye maame nana echama tamia otoso mienu bosomtwe asama manhema nana echama tamia otoso mienu dina de ye papa ye de ne bekire yewura ema yewura ginatum ye wie de ne ko na santehima nana ye che otoso mienu ma no so agini tum amamre ne amane kwanso na yewura etu eye bosomtwe asama manhema nana echama tamia otoso mienu yewura tunufo ne yehwe bra ya de no bekire krobia sante kotoko hene yiwia ye de hu nkomo kakra Tiesia dibe but chausa sabi asamahele de maame simpani fo filo de amawo so no bitu aso so be e bitu property for so se be go asem e bra from bro wase o mu ya from so nta wachi baba kra yes, I know it's in the first of it. And we be annoyed when you believe him. And the wood shot as it. Yo ti nana echama tamia otoso mienu bosomtwe asama manhema ena wote se krobia sante kotoko hene yewura etunufu se mpanifuo wo fie ena ono ane ba hwem ayi no onim se
ɔno ne bɛtumi ne nasom nti ne wɔyi no na dibere a yɛde ahyɛ ne nsa no ɛnyɛ afɛfɛdeɛ ɛnyɛ mmabaawa wasɛm sɛbi akonnwa a ɔbaa bɛtena so no ɛmu ɔdu yie paa nti waba yi ɔmfa ne sunsum ɛntaa ne baakyi na wɔntenetene no panifoɔ a sɛbi wabɛto ɔmo no ɔno ɔmo nyinaa nyɛ baako ɔmoa ɔmo na wɔntie ɔmo asɛm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmbɛboa ama bosomtwe asaman ɛhɔ apagya abakɔsɛm da ho yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya Professor Ellison na nka ɛne no di nkɔmmɔ kakra nti akonnwa a ɛyɛ nana kyama atam yɛ ɔtɔ so mmienu baa bɛtena so no ɛnyɛ diberɛ ketewa sɛ bɛbusua kakrakaa wo ne ayi wo sɛ bra ne bɛtu wo bafo nti wɔba yi ma ne nsansi fam na ɔhwɛ ne som a wɔbɛsom no so na mmoa nti nano dwoada nana kyama atam yɛ ɔtɔ so mmienu bosomtwe asaman mahema yɛwura agyina tom kɔtɔkɔhema ana yɛkyɛ ɔtɔ so mmienu ɛnso agyina tom ɛnnɛ mene woka sɛ wɔyɛ bosomtwe asaman mahema kofi mamentio kakra fidua sɛdeɛ ɛwo kae no sɛ yɛyiw sɛ woyɛ ɔhema a adwuma no so amama ne amanneɛ kwan so no ɔdwuma ɛso papapapapa na yɛyiw sɛ ɔhema a ɔba prɛko pɛ ɛne ɔhene no na afei nso so sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛnim no sɛ ɛba asetena anaa mpo edwa bi ne yɛbɔkɔ no a yɛnhu sɛ ɔhema ɛrekasa na mmom sɛdeɛ mpanyinfoɔ ka no sɛ akokɔ bi deɛ no onim adekyeɛ nanso so wɔtie firi wɔ nina no biribi a wɔka biara no ɔne ne ba ɛka no wɔ dan mu mpo ne ba bɛka biribi na sɛ bi koraa timakyi ba ho a ɛyɛ dan mu mpo na ɔsan ne ne kɔsiesie ɛne ne kɔka sɛ asɛm wei deɛ sei na ɔsɛ bi koraa nka ɔsɛ nka woyɛ no woyɛ ne sie ankɛyɛ ɛno nti sɛ ɔhema wɔ hɔ no ɔne ne ba ɛnkasa ɔne ne nka a yɛna ɛde ɔhaw bebree na ɛba ɔhaw bebree ɛna ɛde ba ɛno nti sɛdeɛ yɛwura kaeɛ no abusua no ɛsoɔ no na wo nko ara na anaasɛ wo ɛna ɔba ɛnyɛ gyidie wɔ mu sɛ ɔba bɛboa no no ɛsɛ sɛ n'adwuma ɛda hɔ sɛ ɔhema no ɔba ɛbɛyɛ ɔhema deɛ konwa no koraa saa yɛ ɔman hema nti wo no wodi asɛm wobɛtena fie tamantawa biara ɛfa maa ho ne ade biara no wobɛhwɛ na wasiesie pempii no ɔwɔ sɛ asɛm ba ne ɛduru ahemfie a yɛba no na n'ahema wɔ hɔ nom kɔduru kuro bi so bebrebe mmea bebrebe ɔhema ntena ase nni asɛm nsɛm ahodoɔ a buroni bɛka sɛ ɛyɛ domestic issues sɛ ɛma ntɔkwa bi ne nneɛma nketenkete bi ɛnnɛ agye ntɛha wɔ afidie so no dodoɔ naa no nkɛyɛ n'ahema fie na wɔ sɛ ɛkɛka no ahemfie na wɔ sɛ ɛkɛka no nanso so ɛkamea yɛ sɛ nananom bebrebe no adagyeɛ no afiri saa ɛfam hɔ sɛ yɛbɛtena ase ne yɛsiesie fie asɛm ne adeɛ no nti no ɛno nso so ama kwan ama nnipa no bebrebe ɛbaa wo nso ɛkɔ social media ne ɛbɛnya adwenkyerɛ anaasɛ yɛbɛnya kamafoɔ ɛnso yɛ saa ne teɛ yɛwɔ nsɛ ne bi wɔ kwan a nkɛ mmaa abɔnten ɛyɛ n'ahema ɛtena ase no aka bi wɔ kɔ de ɔturu ne atia so ɔno ano no na ɛfi adwo so nti yɛbɛsrɛ na nana abɛyi no bɛhwɛ no aba bɛboa ɛyɛ ne ba na nsɛnsɛm ahodoɔ a ɛwɔ kuro no mu a ɛnnɛ abusua wei ne abusua wei sei ntawantawa ɔmo nka na ebi nkura ne hɛda nya asɛm biara na nso so na abusua da ne abutu no sɛ ɛba ahemfie na n'ahema atena ase na ɔhwɛ na ɔsiesie ɛbɛboa ama ekuro no mu adwo paa sɛdeɛ na ɔka abakɔsɛm a ɛwɔ hɔ nom no asante ɛyɛ asaman manhene na nso baabi a ɔmo wɔ yi ara nso asuo ho ɛyɛ lake ɛna ɛda hɔ ɛnyɛ sɛ kwaakwa ɛna lake ne bɛda hɔ nom lake ne ɛda hɔ nom no ɛyɛ adeɛ a ebesi nnɛ amama ne amane a ɛsɛ ɔmo yɛ no ɔmo gu so yɛ ebesi nnɛ ɔmo wɔ ho ne nyinaa nneɛma a ɛyɛ sɛ ɔmo yɛ no hɔ no eduru ade a okuda ne akwasideɛ ɔmo de ho nneɛma ɛba ɛbɛsom kotokɔhene so ɛnu nti no amama ne amane deɛ sɛdeɛ nananom ayɛ bi kɔ no ɛnnɛ yi ɛtoa so bɛduru beebi na nnɛ nananom nso so ɛkɔ no mu mmɛba nso so ɛbɛtoa so saa kusi berɛ a ewiase bɛkɔ awie ɛnu nti no ɛbɛsɛ sɛ mu toto na gyegye mu amama ne amane wɔ hɔ no ɔmo nhyɛ mu kena ɔmo nananom abɛyɛ bi ɛna na aduru ɔmo nso so a ɔmo nso ɛyɛ bi ɛde atoa so saa
ne nam so ma enne amamre da so etiase na nanu ameye bia nkene yeni bibia fe na amamre bia ene amane ka hwe ni ho nenso omudo mu kra to ho enne ekon ni ho ni na no eyempuntuo ene de nanu maye no ana ye hwe ne abo ho ban so obeti abo ho ban de a ne se o kyerɛkyerɛ na afeizu so no o hyem kena ene be ma atena ho da ama nkyiri ma so aba beto enti ebe ma nana etiri nkwa se enei ne banya no mugidie no abo ne di se omra mebo no na asante asaman man hene akonya no na se man hene akonya no enti minye kra behwe na empija na ehye na nanom nyina animunyam fidia medase pa dia wo mrante edini ya mede nana echama tamia otosu mienu edine de pa na anu ya onse yede yura emame ohinini echama enso ebekire na yenya nana echama tamia otosu mienu bosomtwe asama manhima mrante wa mitio Nana Fredo ya medase na yebesan ya chiatifo bi na Fredo ye asante yamane ene yamamre se ohene bia na konwa wose yebo eye oba wo ho bia na se ya de hidwa bia no wo ho kwan se onyane maame de no ebeka na ho na de tie ne se ya na amane kwan so no ya na nipa nim bi ho ya na ye wo na kakra se na adenti na ya na ye kase na nanom ahema ya na wo mo no ebeye maame de ma eye wo mo emema wo mo no so eteso asante amane no de tie no no eya adehidwa na adehidwa no kire se oba sebe wo no na konwa no firi ne mu epie no eno ene ma egina ho no mo se asante ye nkonwa ne nyina no de eye adehidwa no maame efiri ne mu ebaaye no ono ena na se enyina besi awo ntoto aso kosi ase nyina no etimi nya akonya na otimi furu akonya ne bi enu nti se ye kase wo maame a na chese maame odi akonya no na chi na akonya no hye ye baaye no ono ne betena so de daada no nti oda so te so no anase wo firi so no ye do be si so a e kire se wo maame na e na asan akwa wasan aba nti eye na na chama tamya ye manitiri nkwa na afi nso so eye ono ane ba ode ne baaye no nso no na ya danase se ode ne baaye na eya amane se oman hini bia na se brempon bia emadwa eda wakonwa ho de se be unya yi maame pe e wo se ode ne bekire ura na efie ntutuye bi ne niam bi ho no mo a eno nso so no akwanya atimi abamu ama motimi atena se atoto enti se eye hunu se eye nana echama tamya ono ane ba ene atena konwane adehye ene nananom ka ho adi animu di aba bekire yewura na edi esefata na omo baaye no nso no sabi buru sabi so eye nhira na omo asan aba beje a omo san de ko exanse wunya akwanya na wo chia kotoko hene nsemo a na wo hyira wo eno nti se bra omo be kufie no asem bi kura na bi e beto fie a sebe eye ma ene hwe esiesie ya na ye wura fi sa ade bi e besi fie bi ana sese mema kura ye toto apunum na bia ye kwa adwuma ya na ma no ene ye gya wo mo e wakiri nti ma ne hwe esiesie fie eno nti ene sefata se ohene bia no se wakonwa ne ya adehidwade a na wo se wunya wo maame de eka ho eno nti bi kura no a se bibi na eba se bia ohene wa kura tu anamon akote se bia ban mu ana se bia woni kuro na hia na mo pese mo di dwuma bi eba o man no untimi nkwati wo maame sanse maame na wo so okọ ne nche na okọje eya akwankyere firi ho no wa kyere wo se ebia ade we ye de to ha ebeboa ye de we nso so efa ha no mo a ebeboa enu nti na ya na ma abere bia no wo se hwe ye maame nom eyi sanse fie niema no wo be ma na wagya ho kọ no ono na ehwe no watoto ena wo mo nso ewo fie abere bia se ebi kura no a na sebe wo so atia wo na echi ekakra bibi ho no mo anase bia adepa bi na eba fia na no nso ye de aba besi abrewa na so na abrewa ahwe na eno so abrewa totontu beba no na wachi aye kama kama sanse se ye boy ani kura ahwe fie se ye tete wei ukọ obi fie na hunu se ema ni ho a na wa hunu se ampa efie ha no mo de menyini se ema kura wa ha ne bia ha no mo kura no chemate bi e wa ha eno nti na ya na ma ye hunu se ye maame nom
wɔde wɔn sunsum gyina wɔn mma akyi sanse sɛ wɔhwɛ kuro bi wɔ hɔnom a wohunu sɛdeɛ maame no ne ɔhene no siteɛ wohunu sɛdeɛ n'ahema si boa ɛnom ne ade ɛnɛ yi mmɔfra a ɛreba yi mmabaawa yi ɛnom ne adeɛ futuo nyinaa no yɛgye efiri ɛyɛ yɛ maame no ahema wɔn hɔnom na yɛgye firi ɛnɛ wobɛhunu sɛ ebi wɔ hɔnom koraa deɛ aba ne sɛ wobɛte yɛse homecoming na ahema aboaboa mmaa no ano ɛnom ne ade na wɔdi anim aprɛprɛ yɛho bi ne nyinaa ka ho bi ɛma kuro no animuonyam ɛbam ɛno nti yɛ maame no ne deɛ wɔn wɔ hɔnom bambɔ ne sunsumsɛm mu nyinaa no wɔn no nso ka ho a wɔn taa yɛkyi ɛbɔ mpaepa ɛde ɛma yɛn nkonnwa no ɛtumi gyina brane ma no ɛkɔ nkan ɛno nti sɛ wohunu sɛ ebi akonnwa bi da baabi na akonnwa no bohu sɛ obi a wɔhene ne nko a na abere bi a wɔte so a yɛ a yɛmu sa sɛ deɛn yi na ɛkɔ so kuro no mu ebi wɔ kokora a wɔbɛhwɛ mpo koraa no sɛ bi dwa koraa no ebi ni hɔ nanso ɔbaa no n'anim kwan a ɔbɛfa so wɔ ne ba bɛkasa ebi a ha no mo saa abere yi ɛda hɔ yɛde yɛ biribi a ɛnya ade sɛ bɛyɛ yie yɛmfa dwa bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mmaa bɛtumi de dwa ɛbɛboa wɔn nsa bɛkɔ wɔn ano nti yɛ maame no mu a yɛ a na wɔn ka ɛyɛ yɛ nananom ho no ɛyɛ mpuntuo na wɔn srɛ ba ɛne ahobambɔ ɛna deɛ ɛtɔ so fie nsɛnsɛm anaasɛ sɛ bi abusua bi ne abusua bi kura nyɛ asɛm no nyɛ nsɛm nyinaa na ɔhene tumi tena ase sɛ ɔbɛka anaasɛ bi kura na ɛwɔ sɛ tumi kotwa n'anim yɛwɔ nsɛm bi wɔ hɔ no mu a saa nsɛm no nyinaa no ɛwɔ sɛ kɔ n'ahema fie na ɛnam sɛ n'ahema nso so ɛyɛ ɔman hema no ɔno nso tumi tena ase na wɔde nsiesie ɛso so ɛto fie ma efie ɛyɛ pɛpɛɛpɛ ɛno nti sɛ wohunu sɛ abere biara no sɛ yɛ anaa yɛ nananom no yɛde wɔn ba bɛkyerɛ a ɛyɛ amanneɛ ne amammerɛ ɛwɔ sɛ wɔde wɔn bɛkyerɛ na sɛbi eburu sɛbi ɛsɔn baabi a tumi ne firi no ɔno nso hunu sɛ ampa sɛ wɔnya wo maame ama n'aba abɛka ho nti fie ntotoyɛ ɛne biribiara ɛbɛkɔ yie pɛpɛɛpɛ nti n'afɛ dua sɛ yɛ ana yɛhunu sɛ yɛ nananom no mmaa no bɛka mmarima no ho a ɛyɛ ana ɛyɛ mpuntuo ne yɛdie afutuo sɛ nneɛma bi wɔ koraa yɛ ana sɛbi atekyema kakra sɛbi wɔhene obie ne hɔ no mu obitumi abɔ anim aba abɛka gye sɛ wo maame ɛno nti na biribi si pɛ yɛsi yɛnkɔ ani nkonko bisa aberewa na aberewa de nimdeɛ na wɔde ama to wɔde nimdeɛ ne ma na ɛyɛ bɛrima nana wɔhene wode yɛ adwuma afei wobɛhu sɛ nneɛma ɛkɔ nkan na biribiara so ɛkɔ wano nti na afei do a mɛda ase na yɛasan ama ɛyɛ nana ɛkyama tamea na bosomtwe asaman man hema yɛama ne tiri nkwa ne yɛama no aba tena ase na afei do a mɛda ase mɛda ase na yɛngyina baabi a wowie na kofi mmemmra hɔ yɛhwɛ yɛ maamu mu dwumadi a wɔmudi sɛ wɔmde boa wɔn ba yɛ wɔn dwumadi bebree wɔ nsɛm bi wɔ hɔ a sɛbi ba yɛ maame ɛmo ɛhɔ saa bere yi a yɛde yɛ maame kyama tamia bɛkye wura futu yɛde maa no kofi yɛnyina hɔ ne yɛhwɛ yɛ maamu mu dwumadi a sɛbi yɛde wɔn tena akonnwa so a wɔn di ɛde boa kuro no wɔn manfoɔ yɛwɔ dodoɔ na maame nti o. Firi a meda ase firi a sɛ woyɛ ɔhema a ɔmadie no ɛdɔɔso baako a ɛwɔ mu ɛyɛ sɛ ɛnɛ no yɛntaa nhu saa adeɛ no nka ne ne wɔ hɔ paa sɛ abaayewa bi aduru ne mpanin fie so na yɛbɛgoro ne bra ɛno n'ahema ɛna yɛkɔyi na sotire sɛ abaayewa wɔ yi sei wɔduru ne mpanin fie so amama ne amane a ɛwɔ hɔ a yɛfɛ sɛ bragoro no n'ahema ɛna sɛ sɛ ɔhwɛ ɛma ne nyinaa no yɛtumi ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ hɔ paa ne yi ne nyinaa no ate ada sɛ ahema no ɛkanya wɔn ho a nsɛ ne nyinaa no ɛbɛsan aba aboa ama amama ne amane a ebi ɛti aka mu no asan nso so akanya ne ho ɛnɛ wo ka biribi te sɛ bragoro koraa no a dodoɔ no koraa no ɛnim ade korɔ ebi sɛ ɔno ano yɛanyɛ no bi ana ohun nso sɛ yɛyɛ obi nso so bi nso yɛade a ɛwɔ hɔ a mfasoɔ wɔ so paa anananom ahema ɛna hwɛ ɛyɛ saa nneɛma no afei nso so sɛ abusua mu ntawantawa bi te sɛ domestic issues ebi koraa na obi sɛ obi abo obi dua obi adomi obi na obi anya nsawosoɔ ɛwɔ abusua mu so ne nyinaa no yɛde kɔ n'ahema fie ɛma n'ahema nso so ɛwɔ mpanyinfoɔ a wɔn nso so ɛka ne ho na wɔn hwɛ esiesie saa nneɛma no a ɛfika sɛ ɛyɛ kɔɔto anisa ɛyɛ kɔɔto wɔn hwɛ siesie saa nneɛma no nyinaa ɛhwɛ de yie tu baabi a ɛsɛ wɔn de toɔ ne nyinaa yɛ
na ahema no adwumadie ɛna ɔmo dwumani bi wɔ nso ɔmo di a ɛma abɔnten dwumaso baako ɔmo di a ɛma abɔnten sɛ ebi di ka kan no sɛ ɔmo de afutuo mapa ɛde ma ɔmo ma ɔmo ne ɔmo ma nom ɛkasa saa afutuo no anaasɛ saa kasa a ɔmo ne ɔmo ma ɛkasa ɛyɛ nananom ahemfo no anaasɛ nananom ahemfo kasa ɔmo ne ɔmo kasa no ɔmo ntu ɔmo fo abɔnten ne mu ɛyɛ dɛm ɛno nti no wobɛhu sɛ ɔhemaa bi ɛne ɔhene bi ɛredi nsawosoɔ kyɛ sɛ kasakasa wɔ ɔmo ntam ɔmo nka a na ebia bɛkɔm no na ahema atu no fo wɔ dan mu a ɛna ebia wɔntie ɛna nam so ama apia abɔnten ɛnam so ama na apia abɔnten tɔ ɔkɔ ani kwa sɛ ɛba saa nyinaa nso so no mu wura nti biribi koraa na esi saa na ɛsɛ sɛ wɔde bɛto wura nim nti na ahema bɛtumi afa saa kwan no so ɛde abɛto ne wura nim sɛ ebia mɛbaa me ne tie no sei na ɔyɛ meɛ a m'ani nye ho a ne nso so no koraa no ɛsan nso so egu amamɛ ne amanneɛ anim ase nti na ahema wɔ dwumadie soronko paa mmaa na ɛwɔ hɔ no nyinaa no mmaa no nyinaa sɛ akonnwa biara no titiri paa deɛ yɛ adehyedwa no deɛ nyinaa wɔ mmaa a wɔn ka ho wɔn nyinaa na ahema na ɛda wɔn nyinaa no mmaa a wɔkuru mu nyinaa no wɔn ti ne na ahema a ɔno nso so ɛhwɛ toto nneɛma sɛdeɛ ɛbɛyɛ na asomdwie mapa ɛbɛba gye sɛ ebi a wonim anaa wɔayɛ bi a asɛm no a ɛsie no wɔn mpɛ sɛ ɔde ɔkɔ na ahema hɔnom na no koraa ka ho bi na nnɛ nsɛm bebree adɔɔso social media bebree no kɛn saa nsɛm wɔn nyinaa no kɛn de kɔ na ahema hɔ a ka na ahema no nkɔm bɛka ahema bɛka saa nsɛm wɔn nyinaa firi hɔnom a ebi koraa nkae mmaa abɔnten obi wɔ koraa na ebi koraa na ɛyɛ ɔne ne kunu asɛm ɔne ne kunu na anya asɛm saa nsɛm wɔ yi obetumi akɔ na ahema ɔna na ahema asiesie ɛwɔ fitiam na nam so de asomdwa baa bɛ obi koraa ne ne yɛrɛ asɛm koraa no kɛn nkɔ afidie so ɔna sɛ kɛn nkɔ social media mu bi koraa nkɔ tv titi na ahema ahwɛ na waka mfiri afutu bu ha ɔda mu na no ɛfiri hɔnom so ɛno nti na ahema no nso so ɛwɔ nkonnwa ɔmo nso wɔ nkonnwa a ɔmo nso so no ɛduru adaa yi a ɔmo nso yɛ ho amamɛ ne amanneɛ ahema sɛ de mmarima no wɔ ɔmo nkonnwa tuntum no ahema nso wɔ ɔmo nkonnwa wɔ hɔ a ɛduru akwasideɛ ne awukuda a anaasɛ dabɔneɛ biara no a ɔmo nso so kɔyɛ amamɛ ne amanneɛ de mu nti ɔmo nso deɛ no te sɛ mmarima deɛ no pɛpɛɛpɛ ɔmo deɛ no te sɛ mmarima deɛ no pɛpɛɛpɛ ɛno nti no ɛyi sɛ ɔhema a yɛ ana ɛnyɛ sɛ bi a ekuo bi na ebi ahema akɔ akɔteɛ na akɔyɛ sɛ bi a yɛto party ne nsɛm paa na ɛwɔ hɔ na ɔsɛ nka ɔhema akɔ atena ase a obetumi yɛ firi hɔ na nyinaa no ate ada sɛ firi a ɔkaeɛ no ɛnyɛ afɛɛfɛdeɛ ɛnyɛ yi bi a amamɛ ne amanneɛ na aba bɛhyɛ mu kena wotu mu sɛ ɔhene a ɔno ɔhema nka ne ho no wotu ne nneɛma bi wɔ koraa na ɛtɔ sini nneɛma bi wɔ no a ɛtɔ sini yɛwɔ ade wɔ no a nka ne maame wɔ hɔ no a nkɔ ne bɛhwɛ ayɛ anaasɛ bi afutu bɔ ɔde bɛma no wɔ fie koraa sɛ na ɔpia abɔnten nanso nam sɛ wɔnni hɔ ne ti no na nneɛma nketenkete bi wɔ no a wɔsina ato sini wɔ hɔnom nti na ahema dwumadie deɛ fɛdu a ɛdɔɔso paa a sɛ ɔmo a ɔmo deɛ no ate aka mu a mpo ɔmo hu na ɔmo ntoto nneɛma bi yie no ɔsɛ ɔmo saa bɛn ɔmo hyɛ aseɛ tena ase na ɔmo toto nneɛma ɛyie na ɛso atumi aboa ama nneɛma ahodoɔ a nananom ayɛ die gyaeɛ no ɛno nso yɛtumi abɔ ho ban so ɔmo ntumi a toto nneɛma a bɛdu baabi no nyinaa no ɛbɛyɛ adeɛ no wɔ hɔ paa nso na ɛnyɛ adwuma biribi anim nti yɛbɛda na ahema no ase sɛ ɔmo ni hɔnom a ɛnim sɛ nka abusua dodoɔ no nka abɔ sɛ ɔmo na ɛwo ahene ɔmo ni hɔnom a nka nkonnwa no koraa nka ni hɔ nkonnwa nyinaa yɛ ɔmo dea na ɛnam sɛ ɛmaa ni abusua nim anaasɛ ɔman anim fa yɛn nkɔ sɛnti no ɛna yɛyi bɛrima sɛ bɛrima na ɛmɛdi anim na edu hɔ a bɛrima no mu ne suae osuae de kyerɛ n'ahema ɔno na akonnwa no yɛ ne dea n'ahema na akonnwa no ne ti ɛno no ɔna yɛ ne dea ɛno nti no yɛyi ɔhema a ɛnyɛ amammerɛ ɛnyɛ amanneɛ sɛ n'ahema bɛsɔ afra mu sɛ osua akyerɛ hwan osua akyerɛ ne ho anaasɛ osua akyerɛ hwan ɔna akonnwa no yɛ ne dea nti ne ba na wayi no sɛ a wɔyɛ bɛrima sɛ wɔnni anim mfa yɛn nkɔsa no ɔno na ɛbɛsɔ afra mu osua akyerɛ n'ahema ɛne kuro no sɛ wɔbɛyɛ sei wɔanyɛ sei bi a sei ɛna bɛsi so nti ɛnyɛ amamɛ ne amanneɛ sɛ asante bɛma deɛ wɔhu sɛ ɔhema bi asɔ afra mu sɛ wɔsuae ɛyi na
de answer ye natural amansan say na ahima yeyi ni afifiri okono obi abetimi akọ no akoma na ahima tiri nkwa anase akoma na kwaba na afi ni dwumadie no ahya ase a wo ya no fedua me dase Mrantie fa kakraka ho na afi yewura me yema afrefo so mbra mu bi na fedua de nananom eye nananom ahima eye wo fie eye se efie ntutuye na de wu ka sebe eye duabo awaresem nyina se oba bi ni kunu na bi kura o mu ba bi o mu awo o mu mpokura no sebe akwala na so de ne saa na ema no eye ni nyina akotwa na ahema na so akane sa akwala kura si so na opagya ne mu se wo sua kasa kura no na eye ema ahemfie ne de wo mukọ ma wo mukosua kasa empo adeye se fa aduane ye enom ne saa na ema ni nyina mpokura no na eye boa ma na no de wo mukọ ma na nanom ahema ema wo sua entete ene adeye edifiri ho no mo esan edeba na eno soso eboa enu nti se obi ye ohema na hu se wabetena adwa so a ade a wo ye no ya ade a eya ade esombo eya ade kese sanse ema na tete sebe mema enu nti se ohunu se ye de ohema bia bedi akonwa anya se bia obetena ho no mo se bia wote ho no mo saa na da bia mema ne ne die ni mu da bi enye saa ne te na emum wo dwumaso a odie ede boa ema kuro no epagya edne na na me ka se ba bi dwadie kura no ewo no kura na ho no ewo sa na ahema mo ene boa na wone ne ba eka ho asem sebe ye hwe ebra na ye nyina yesusa akane kwasafo dwuma yesi dawuro so wi a na ahema ka ho bi boa ma na no emema ne do enom ne ade nyina na ma na so epra bo se na ahema die ni mo nyesa na ahema ye adwuma ni bi na emum die ni mu hye ma ne nkran ema eboa enema bi wo no mo a eboa ma se ma de futuo be kofie be kwa akotete wo ma se de yesi ne yekunu no kasa yesi ema ebia mema kra anigye wo fie aduane a wo se de ma sa na ema ni nyina afiri na nanom ahema ho no ena na eba na ye de ama ema no so okuru nim no mo so akofie e de akwa akotete na ahema no adwuma de na afiri a ya de a edorson a eboa fie a enye se bia ehunu se na ahema mo ebetena se ase bi eburu se bia so bia omo betena fie so omo to akwada bi nya saa ne te ye wonsam bi kura so so ho no mo kura no a ebia na ahema na bia ye bebo na mane no akofre ne ba na one ne ba aka ho asem e wo fitiam ansa na bia ne ba so so aba betu ho anamon enu nti saa ne te nti se ehunu se na ahema no ma bedi akonwa ya na empempi no omo na bua ma mema no so timi gina ade bi ho no mokra na bia se yakofa adwuma bi si ade ba kuro nim bia ade be boa eye sebe yankwada wo ho ana se mpokura mpanimfo a woduru won fie so wo ye adwuma no sebe nana ntimi nka se me na kuro no ye de ahye mensa enu nti no ane se nipa na baaye no mia na mede wo mo etena se na maje wo mo ahohoye da bi ohene ni wo mo kasa wi a mra makwan mo mo san etimi kɔ na ahema wo ma no so mo kotie na ahema so enu masam akane kura no se ye beto akwada din no ne ade nyina no ye wo akwada foforo kura ofi a ye de koto na ahema anim ye mehu akwala wo no so aba be ka ye ho na ye no so no ye timi de akoto na ahema anim na ahema so timi tubofo ba e ma bi akwada no bedi ntu nyina no oba ebetena mu bi ene saa na ma nti ye ade a na ahema no adwuma ye adwuma eboa ema enkunwa enom ne ade nyina epagya sanse sa akonwa ofi a ne titiriw ebi kura na ye nyansi hene na ahema na de nani hwe ehunu ne ba a obabu afie anase wo hunu se wei ne bia ono ekoba sunsun mu anase honamu ye de akonwa na ma no a ebedi ye ntina ya na abre bia no se ehunu se nananam mema no bi ni ho no na sa akonwa na to a ekogina se na ahema na wo se eyi sanse wono ne nimu ntete a wo fie wono ne nim ne ba wono so betimi aba behwa ababua kuro no ene eye akonwa na ma akonwa na pagya etia na ahema no adwuma de edoso sanse omo ena sebe nkonwa no efiri omu aba omo soso ne san wo adehye enu nti so hu ne se bi kura bibi ekoso se da bi we de o ha adwene yemfa ne nkoma na ahema no mu asem ne omo futuwo no ne saa ne ma ne nyina eso boa ma saa basabasa ye ne saa ne ma no mrante ne bi ne mabawa ne bi a ebi a wasiso asebe bra bi a ne kwa so omo ba omo ebo nyina ade nyina na ye de kone kodunu na ahema animu a na ahema de na no to so ne nyina etimitwa enti ya na afutuo ne de dodo no a
ɛfiri ɛyɛ ahema no hɔ no mo ɛna yɛ ana ɛba na afiri a meda ase meda ase mmeranteɛ wɔ fa ase meda ase paa nti n'ahema mu deɛ no kofi wopɛ sɛ wɔde kakra bi kakra bi a mede ka ho no sɛ